TV only the for me watch mo ha mo adwo mo kwaba do bo be bela wo hwe me free do ba 2 days TV because say 2 days TV ahimam kacha ahimam fefe betena se a eya be kwasem amamre chief chances ye hemfo ya mahemo amo ehun komo ne di ne mo e wo ha sei ahensem ni nyina headquarters ene ha sei ahensem ni nya president ene me 2 days TV ahimam kachiri etu ko to me YouTube no subscribe ya mame a na wa subscribe se ne be ye the video so be je ahwe wonya bia ka chachiri mane de ne wa ha ho pa subscribe no wa share na sanyina ahye baba de hye baba bi o amaje wakode but na sese ya na di komo na asuante onua na me no kwore ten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 t
and the aim say omo beboa ama Brum region omo ahensem agina wo nyina ka bom asebaako na nka aboa na ye pa anche wo bete yesra do ba hna yesei ehfofo ahyasia yesei na yesterday free history started free tachi my mind hene ho ebaaye enkofo ka se tachi my mind hene emu asa de hene one no ni baabia ena yesei na yesei odiosia aba bonten yenkotie bie a eche se tachi my mind hene waso wontimi ne otumfo enkoda so kwa abunu championfo no ene ye nananom bia enim omo obunu mem ko che tachi mama hena nim se ono na betimi ne otumfo akonto ono ne nko wo ha nani no ko ono ne nko na ko mo nti omo ho ema ese papa ne ka se da bi ontimi because yale ye na nko wuo no enye otumfo na enu anko wu kura wona je no to konfanoche ehye na doctors fo gidigidi eme ehwe ne pa yenko ni nkotie audios ene nsema ekoso kyerese Brum region ho no ye hemfofo ni bi na do mahenem ne bru champion fo no e create confusion ye ba be fo mu nkyeremu e do hia me de wakode subscribe no wahye yenko hwe ba sesia e ba e be fo ho mahini ba na na ameya kumfi ho se omo nkamum na omo nya abunu no munyi bunu hene omo nyina nkamum no muntu omo nya ti sa asante hene na papa me kumfi ka kire ne se ontimi ne asante hene nkotwe manso na nimnia pani no oya yokuni ya yokofo nti ontimi ne nkotwe manso na oyare ye sante hene na befan free techiman e den beto konfano chiman special doctors obia bia ni ho a oya bunu ni pi ofri techiman bunu manzo a otan sante hene do ma hene onya bunu ni obesere baabi na tenaye e wo bunu ho ana opese ofa kwan bia so ne sante hene ne yepe na atwu mutan so sante no ntimi ne nyepe abusia nyabotre ne tie history na techiman hene ba e ka kire no na obeti ase ehudie nti adoma hene sa odi yenchen okra no yento aso last year ana do ma hene ba na na ameya kumfi ho se omo nkamum na omo nya abunu no munyi bunu hene omo nyina nkamum no muntu omo nya ti sa sante hene na papa me kumfi ka kire ne se ontimi ne asante hene nkotwe manso na nimnia pani no oya yokuni ya yokofo nti ontimi ne nkotwe manso na oyare ye sante hene na befan free techiman e den beto konfano chiman special doctors no wohwe no ono ontimi nkasentia sante hene ene ontimi kokasentia kumase anamanhia mema menom a na omo ba behwe ne papa ye mumusa obia ene ahemfa na omo hwe no mo hye otichiman ho omo ba ahemfa no mo da manhia ene omo da manhia ene omo da manhia ene omo da obia bia ni ho a oya bunu ni pi ofri techiman bunu manzo a otan sante hene do ma hene onya bunu ni obesere baabi na tenaye e wo bunu ho ana opese ofa kwan bia so ne sante hene ne yepe na atwu mutan so sante no ntimi ne nyepe ntimi ne sante hene na enyepe because me papa no kra ka se sante hene ya sante hene omai konkode adwuma omai ye na omai sante memu no enye adwuma ketwa nti obi dada obi se
abonofo nyina ka bon na bono champion a ya ka bono champion a eni do ma yene ho oni ma de kurumpu anya bunu anya ne do ma ho no wote na opese oka mbo ma ede ye de opese wode ya bonofo be free techi ma omu ni ho hwe tina na me srem se adwobro agima bedu konfa so bedi na ade no obi enim because aya nibre anytime no the time something aya nibre sebe wahene kura wa ho fasuo kura kire wo hina wudi ni baabi a wo free something hine beba besina concurrence a obefre papa se wo modwa na ne amiakomfi bobodwa na something hina betenem modin kumaka ansa na obekwa wako nti abono no aya ka bono ya ba ka he doma onye bono ni onka bono champion ho onka ho biye tiana sometimes no say ya do be ka bono fo onka ho biye bono no pa ya kan ka techiman atebubu pati ase nti doma hene de oyi ni nyina ya ho ya bi anytime bi and as opese oyi ya na nkomu kam no mo so akase say no abro champion debut akwano onka ho biye amaya wo ho nyinara ehya asante ase itichiman atebubu no kura na omo de wo mo ho no atebubu fo tim history sem na na omo de enwowa na kwa akon ti doma hino onim ni history nti muntie wo no envan gensi abunufo ebeyem nyina enyomu nyina ne support ni mo na ko anibi ni nyina abunu no ebefa firi kumase obia wo bunu wa pese ni banko school kumase omom ko school kura sebe wo ofenso anu ya yefia kentai oba cross mfiri kumase na aba nti onye proud for Ashanti na asumdie ni do embra Ghana abunu ni bie papa bie no a otan santene anase obetima kaseti asantene na ne emi akonfikura o ma wo kwan se kaseti ano ana what is it techima na wahima bi woteje akaseti asantene so ezi no ni nyina ye sa nchenchen krum kitin kita bayem bene be ye sa de be ne be ye sa de nti mesram na adwobre aba na asante apeja emebi aka Ghana man because ahemfo na wo no mudi nkomo pa wo hene we frɛ we na frɛ die ko eto no wa na dwen se obi atunufo a ontie o de oye but da chine ye nyina ye nwuwu ne bi nko ya ye bi hu de ebisi ya mumusa nse de ne ku ne maame mumusa no so bitima yi ano a bi no bitima yi ano ontimi nyi ano nti opeso de fofore abunu na aka no nkuru na aka ne bebere abunu fo ne aka bom abunu fo oboa obia na obia nka momu obia no obejo na ma obi ahye nase ewo bono ono kro nya bunu ni mpo ana ono wa bekazi obi mane meye bono hene nya bunu mpo sunyani abaya ho nyina sunyani nyina ya asante fo sunyani mu fra makum koko bisa domase nwi nyina from makom omko bisa nti de onim history no na waka ne saa keke bechem efiri bechem tu nemi santin ne dia nkuransa na nabafo kokora miensa benwe santin ne nkurofo enkura atwa techima ne di na hye otumfa efa kofa wura ji asika nkonya santin ne dia kofodua mpo Kofodia Eastern region they call themselves the Ashantis nti obiere ni wa onim no kra obeka seti santen hene da na santen hene so me papa de
wo kasete na wupe wuwo na awu obi bia bia eye basa obi bia eye basa what you see bibia wuye bia eye basa because adena omo ye no eye yim bibia wuye bia eye basa because something na wo ho no esono se de nyame eye wo mo ene o mo ameme no mo bibia ede ma wo mo no kure na ye nka me nka se me yabun jadi ntina me ka bia ma asante eye no kure de me na nan mo aka kire me dem bu aka eno na me ka no ebi obi su yabun obeti obaka se wajin bunu ni ba he ben be sa hwan ban ben be za ben kure ye no kure eye no kure pati asi na ewiase no se wa ma de wo chen wa nchen wa hwi ya de beto kwan mu no hwe utumfo pia hwi nipa edi nachi na domahinu su pia hwe nkwala edi nachi na botire kura te se obi a yeyi movie as a movie actors for acting movie abotire ko ni movie bia ni ko wo hini de wa usi behave de see na cheche wa no na ka ketere mahim na momo wa no how ne wo fa na obedi ade no no ontisa ne papa se na ontisa na jima be the first na no chira de wo yi government boss no ontisa ono no che do papa so si nyina kwa kuma se wa na yeti manhia wa woni nyina yeti na we de die ni no de ben woni mu pa ono wo nim but aya ho ya say wa ko school wa yesi because inti se obo nipa bi pa yen kasa ni di atem kola ni bi wo ha etimi from obe from wasian na si yen yesi na si yen yesi but sebi onyansa ni bia wo yo hene say o ka wo hene nyankopon yo mfiri bible mu onye sa adewe onya adewe da ena the one ma compared to abunofo ya na sometime ha binum pa yeso anum bi ya mam bi ya na ha mu che ade no makofa de dia besa enipa nzo onya bunini na toro kura media ade am ya kura se techi mahine kura to wo kura on kasa yo beto do mahine unyo utipe ya ka do abunu kuro na da oni nyina do mahine pe ena omuade woni sa suma hene no ene wanti hene so de ne ho akojo ne no sa mo no so de ne ho akojo ne no nti obetwam so okozo ofa ho ache am papa mo ka kire ni se oni ho nso no wo ho ya ka kire no kwa kra na wo do man wa kwa wontoma ba okogina ukuru mu a na wo to ayampia asuma gya ne kura ufiri wo mo ase no ekwatena ho no efa wo niama no onye sa wahu obi a wuwo kuro ya wodi a ofa wo boto na ade ne na mokọ ha ne apam usu ufiri akwam na wo ba yi nsanwam akoma nwene so na afiri na wo ba that means okura no wabre wati ase wabre nje ozo ubu ade de obeto na wo no wako agi ne kuro no a wote won no abeka history basa bia wunim no waka so e obi na frɛ ne kache no ene ku no wafa ene ku hwan na oku no wafa na najima badu awudi kan no wo ho so tumfo ko si ekum do ma kusini twa otwe waka onkasa na de oba wo de usikum o de na abeka nti mesramo abusuafo kakra meti me ka na mrepam no meje kese na firi oluman ho na yedi nkomo na menye me wife phone na me fa ya me do ya me tadi na me do ma yeso no ma me nka kakra na do ma hene wanya bunini ena wa bese bunufo nyina nka mom no munya baako wanya bunini otwini munni betene ye pa abono ne yemfa ne nka ho saa kuro na fa nyina kukusi alibu boda mu nyina ya asantefo mu nyina sha asante hinase omunyi nara wompo ochanase de obeban mumusa nza ne hima na monza ne hima na kasada when said do ma hima na wakasada ana said de nu
ɔne onua no kora ɔmo nka de onua no yɛ kora wɔmfoa so akosua mmea no de ni mmea no yɛ no ɔmfoa so because yɛ tunufo a wɔnte ɔhene nso a yɛ tunufo a wɔnte no ɔntoma te bini a wode bɛwura bɛdwom na wagye w'anim gu aseɛ anka santehene dwira a wɔbɛtwa no me papa sɛ dɔmahene ɛna de afana ne bɛba na santehene asom ɛde ayɛ amammerɛ ɔde bɛyɛ wonkɔ busa wɔ mo kan ɛsɛ yes ɔno ne ɔhene nso ɔbɛtena apakam ɛde sekan naba ɛwɔ pampa so ɔdum pampa so mumusa no onim ne history a yɛbɛkyerɛ no because ɔnkɔka mɛka yɛ onim deɛ wɔyɛ ɔno ne ɔhene a santehene bɛtwa dwira a ɔbɛtena de saa sekan naba ɔbɛtena apakam bi aba yes ɛde ba santehene kora ntena apakam ɔno ne ɔhene a ɛsɛ ɔtena apakam de ba nti wonim sɛkwa di nti na sɛkwa ɔmama mmerɛ sɛ santehene sɛ ɔmbɛ kuta maade asosɔ gya santehene kɔ bekum ɔmo ano nkuta maa tɛntɛbɛn tententente ɛyɛ sɛkwafoɔ ɛsɛ yɛdu nkɛtɛ kum wɔhene ɔmo na ɛyɛ sɛ adwuma wɔhene biara wɔ ne bibiri a wodi ma santehene de ma santehene Techi man ne pe na papa nzo mte omde omu pie na omu to ombe na ombeto but still ombefa ye na de nkwatra patase emra konba na obefa me na no edi influence no na me refi ne din nti mumu sas komase patase no eye ho for techi man for nti do man no no onim ni history opese okeka de ahemfu bi wurawuram na tan eba one ne doma diving doma kuru no kura atwa mo chakra na mo nka ono sampa hini ya ono subo ya wo pri wo ye bi ahwe no ono onim so mo nka omusa no afaka shuwa yi na omu bisim mo nka we ba no waye no so opena sem asese ankwara bi sa adane no I know them minimum mu nyina sese omu didi do mochi omu nim dia omoka ti obi kwaka bono na no kabro na abono no aye techi man bono man so asa omo aka nyina ya santefo de so won tia ze nko cheke ninchi baby ane nananum firi a o mbetena ho so omu firi hifa asantena eson Ghana na ya papa mi sa asantena sa asantete no ho a Ghana na beka ketuwa bi ntina anwono hene no otumfuo ye bibia na afra anwono hene no wenim haka no omumusa ya na haka no wo santehene ntem eni amamre kwan ye wo ho ati said that gomani bia didi santehene ntem emra ayi ba ya omukohie omukasem santehene kasa o de nsesi ne bo onsuro enene dabon mi ye asomdwa ba ye nyina yetim siwo Ghana obe ya bema ulo a ji ebisa santehene omuni mo omunko bisa Ghana bema ulo a ji ebisa santehene president omo benyina omo ya mobo omo anu na omo de president no omo dura kontu mo omo yobia otumfo numu asem eyeja eyetumi okame say but ya na yabu ya ni egu niema bi so ana ono nso aye wahini bi se wonpai na so otumfo ti no ho firi Ghana eba jose otumfo ti no ho firi Ghana ebeturu baabi no do ebesi papa besi ebesi mbaka so beturu obetwa ni sika ne na santema ya di no akasa de South Africa omati kuro bi hyemu a ono nkwa wahene no afon ko twa ni sika no di ebeturu mebisa na ebi wahene obeba no oni sa abotere no na odi asante ani ma be ya say sia no ebi ni say omo be Bank of Asante Mai eti bobo bank kakra boba hono ene ebi a oye domahin no pese odi hu besim se ne o konkran na betu afa wiemu a se ne obefa hina baby a befa akọ no obekọ akọfa black boat ane so na akọde a eduru a ye bere nti enye mo ko a mo nkoma Asante Man